Tumo menu abema. At the same, I make it say, Bibia boko. Ede radia se. Ejuma kasia odi ato ho so a woye. Ansa nyame amfa mfiri soro ama wa wontimi ngina no. Yede radia se. Onko swara enhye woden. Enhye wo ma. Oma osoro nyansa. Na ne a woye no. Enhye ewrade din enemonyam sania wahye ase. Na nkoso ye kasia kosi se wobɛyɛ kɛse paa w'asase so. Ɛda Nyankopɔn ase. Na adeɛ baako a ɛyɛ me nwanwa ne sɛ obi ɛbɛkasa tia papa a ɔwɔ ahoɔden ne tumi bi a ogyina sɛ ɔbaa ɛbɛka nsɛm pɔtɔɔ egu abɔnten na etwa awieɛ na sɛ esu na ɛyɛ ɔmo su no ɛyɛ na ɛyɛ me ebufu san ɛyɛ me tan. Na nyame n'anim sɛnea papa ɛwɔ abotrɛ ɛma yɛn no saa na Onyankopɔn ɛwɔ yɛn ho abotrɛ. Anyɛ sanka yɛn nyinaa yɛwu w'asase so dedaada kɔsi yɛbɔ ne dɔɔso. Sɛ papa ɛbɛhu nipa saa mmɔbɔ ɛde ne mfom akyɛ no na wasa atwe ne abata ne ho a wontimi nka ho hwee, yɛntimi nyɛ ho hwee. Nti nea ɛbɛka ne sɛ wɔn a ɛdi saa nnwuma no, it's about time a ɔmbɛsua nyansa na ɔmo asesa ɔmo ano ɛne esubanbɔne a ɔmo wom ɛde yɛ ɔmo nnwuma anaasɛ ɔmo de nneɛma ɛto sɛ wiase nyinaa bɛte a ɛnyɛ nokorɛ. Nti nea mɛka ne sɛ nyame ɛnhyɛ wo ma, ɛnhyɛ wo den. Na kɔ so yɛ nea woyɛ no a na menim sɛ nyame ankasa wobɛpagyaw ayɛ wo kɛseɛ paa. Nyame nhyira wo. Nyame nka wo ho. Yo, bye-bye. TV Adumo Minim sawa Jimmy so adum arakwa bro mami fasa akwanya we so na meni watiefo ne wahwefo nkasa kakra bro me pesa me ka asam kakra Efa ye papa Prophet Stephen Adumiche dua ho. Na ye papa Prophet Stephen Adumiche dua. Bro. Enye se ebi aye nipa bi nu aye no ye nimode. Ene ya sori ne edi na chi o. Enti sa bro. Shakwaya Ghana sofo for the afaso. Misi mrebi. Me call Ghana. Na me call Ghana no. Sofo bi ana me ni din sa oso me wa ha nyina ye timi sandis kama wo mu nyina o. Asofo no. Even ye kra to wo mu fie no ye timi sandis ka ema wo mu enyina. Bro, me call Ghana. Na sofo ya me kana sam me koduru ya. Sofo ikacha me say, amane aminam mu nyina ya me mame. Enti nka me ma ne kwan no mama kwankyere. Na me fa nkum me mame nyini mfiri ho. Na nka me yi mame firi ho wia. Me a me wunse. Efiri ho kono me ho beto me. Ena mkacha sofo ne se sofo jai. Ode saya me mame nkoa na wo so ye me sadia. Ode jai why? Jai na me minya bibi di wa brochewa na me bre ni biadi. Into ode jai. Ena me kansa na o se wate na o se menti abroche for menti mo ase. Otu ho bre. Waba ne e ma wa kwankyere so a wo so mpe na mse sofo jai. Akwankyere pa me di koyi me mame afiri ode. Mani nye ho menye. Ena me de mtwitwa bibia so na mba baby. Bibi. Ne nyina ne se problem a me wo nyina ne se ma change oman na me wo so no.
na me wo Italy ena me free over Finland enti me bae no dia kwa ni say me ya madwen say me bia adwuma wa ha nti na me ye boss me ama bia me adwuma enti adwuma ni mu no na taxi se eba no soso ena wo mo ka ja me say ada na me change me krata na nye ha de na wo mo no taxi ne de enti eso no wo mo gi a wo mo di bi koma Italy fo no enti na taxi no so enti me change na mgi ha kroma krata na eba ma me taxi na ye kitwa bi na cha say eye wo mo di a wo mbeti nko a ena me so okay na me de me krata ne tum mu say me change na me obi a matena brochire ache sesi ameka say metwa be 33 years be 33 years ewo Europe bro me de krata ni tum no o mo de krata yi be ma me o mo de krata yi be ma fe de na o ma reject let's say o ma reject krata na just say me ni krata bi o kita mi o mo ji ya ji me passport nyina nam se wow enti wana me ko fa lawyer ena me lawyer no call asem no so okoya o mo say me say asem lawyer no di ya de call high court o wo mo secretary no mo say no wo mo die no so a wo mo mfa mame ena lawyer no bisa me say die be pa ma ye boni bia na nam si da bi me nya boni bia na me no me obi busa me say adenti ana mempesa maji abrochire passport no na me so no mempe denti a mempe ni sa mempesa mesesa me nationality period mempesa mesesa me nationality because me mana mbe wo mo ano obi akita nationality no but me de mempesa mesesa ana me kan say ana lawyer ni hwe me di no osia ana yes reason nti no omo ya usa no enti court no sa fra asem ni bio no ana o say me say I am still Ghanaian me say me some nationality anya dia me say nationality ni da enti ana so ma secretary na me say me try ade akitua bi me kofie me kokra for good me trabriche abio afa de mua lawyer ne no mo kan ye no so mo di mua ye be ba mo fa mua ye ma no e wo mua na me sister ba ku bi e ma me hu Prophet Stephen Adumche bia na sa papa kra wo dada so na me maintain nka na mi di Ghana kwani abane nam Ghana sofufo so enti mi hu no na mi tie no mi follow na mi say mi sha dance di ankrofo di na mi say wow maka ya ena me mane mpai bo aka de ni bi ti mi ko pray mpai bo aka de na mi sha se mi tu mi jide so na mo bro me kan ye ma adumu nyame aya last year me di dance die koi me di call me di adumu nyame dance e komano esa ko 31st night ni bi bro me say wo mo di krata no wo mo kra de wo mo krom ha de akra na wo mo a guarantee di bia de asem awia san mame apartment park ama apartment wo mo di ama me no enka bo so me nka bia metua be 1,200 euros and so bo so me bro bisam sesen na metua say enti bro enye se bia ye fiti ya na ye asa ya be di papa na chi o enti me da me ma Ghana for warning radio station for no any TV station for ni nyina me ma obi a warning any social media mo akontom hana
Mugu social media na obiaya no bedi di papa na tem kono. Me ka kire mo me adia prophet na dum che bia ayi no. Ghana ni sofo bia ni obetimi aye bi da. Me se papa no eye Christ na na ni mo ya adwuma. Montie mi ye eye Kristo ana nam papa ni mo ya adwuma o. Woni nsa Yesu ba wiase na oba ye befa nipa honam ehye ebewura mu no Christ be ebetena ni mu de ne ye adwuma akosi sai wo wu ya okosoro nyina no Christ nanka wo ye na abofo ne benyane no Jesus Christ wu ya abofo ne benyane no obofo me se ema no ekọ enna no so ahomachi so omode aduhwam kosra no Wamukoye na obofo bi eti ho omuso obofo no strength say wia na no obofo na muni bo na dan nana no na otse so na oka kira wo mo say adai na mo hwehwe otiasefo wa wufo mu Ghana fo obi timi be ai so far odi abofo ya adwuma de omfiri nyame munye papa Kristo nankasa Christ nankasa edi na chi no ono na dwuma obeye ye nyina wode abofo na yeye ansa no okosoro Peter no a omuto adwuma ne so no Peter no abofo ana boa wo omo ye adwuma no ade Peter ye chi Peter kotum no mo so abofo ne ko bie no sa o mesene okobie prison dan so mesene no nkon baby Shay Ghana for social media Me mama strong warning. Me mama strong warning. Someone nyai dia mo ya na mo pese. Da bia mo dia papa na ni betwitwi form no ma ba be pa chew no. Hwe. Someone nyai a wa ho. Arab ni se fina la fina. Mo beti yanka papa. Mo beti yanka. Ya bo apa ne de ya ni hwa mo hwe. Me ka kire mo. Yai mu bino ye soldiers yai no mu bi Philadelphia for ni bino ye soldiers army ema Philadelphia samuni mu ami yase me family ento ho na ye ntwa ema prophets bi adum che bi akra me dim ti beto o esa de ma hunti enye sa tra sa kekesa Mokoba no mabai ene e pacho ena papa no watete ne ma no momfiri onko na mo munim sa papa no ankyerɛkyerɛ wo kyerɛkyerɛ no enye ne ma no nko mo amoa bontiri nyina Nicodemus phobia se wo follow papa na wotie ni ya enye ya Philadelphia fo no nko ana wotete ye otete obia say otiti obia enti Bible ne say dia wasu no ontie dia honhom ne kasa kira safo no enti dia me kan say bro me ye army soldier ema Philadelphia me ye oba besia nanso soldier adwuma sa ma besia wo ema besia wo me ye soldier ni Emma Philadelphia Sawa wudi papa dum chedua Nyankopon di fo no wa wudi nanim ba be ye fom nyame suma fo na wasuma ne sai omra meboa yen first na ye nim dia ye yo me na me ye dickness me ka kiro na me ye dickness o nanso na brabo ni ye di because na niam bia emfata se ye nyina na ye de ho hyihyem ebe den na brabo ni woni ene papa si enya ye ho ye ampa ya ye ho yie papa ka say ye ho ye a o se sorry free boni na wotim no sorry free adwamamom sorry free krono mu sorry free azamu kalakalo sorry free kalakalo no mu sorry free wudie mu entro sorry free mu eno no ka ni tie asa ye ho ye no
Intimidate the American say social media for TV station for Ghana. Men so many me warning bow. Namuda moto asikafo bi ti wa omo no omo adwene om say omo wie hwe osikani bi o ukoni fie okra ni nua ba otwitwa momone ton ansa ne wanya sika ade ahwe ne masku wanya sika de ato aduane ama ne madi nso Ghana fo nyina nim so yesikani enso ne nua ba memi say ne nua ba otwitwa momone ton ansa ne wanya sika ade adidi enti baby anyoe mo bia anya ne ho akasesam say mo de prophet Siviadun Chebi abe anim betwitwi fam na mo manante ayi achia shy media maker na meka no asaka bio social media no samo say mo be ya dia na ye nyina ebe ye ho fin poto yes meka mo aswate a strong warning and I'm de mano. Would a wunya crobla be di atam, na sabre bi o sa wo be pacho. Ni e be hwe. Hwe. Enti bro. Me ma me fasa kwan we so na me nchia me brother ba ku bi. Wo ye kukodrufo e wo Philadelphia mu. Me brother no metimi won say enipa ya dia osayeye said akuma ekita no pa wa prophet Siviadun Chebi ahono Philadelphia ni bia nkita sa akuma ni bi me brother no mami money din your friend brother Edu say nyame nhyiraw e wo Holland ho na wo no adum nyankopon wo nhyiraw papa adum nyankopon nim akoma wanya wo ya papa Siviadun Chebi aho bofupa omie kwan mawo bofupa omie kwan ka sentu wanim ade bia wo ye bia enye akukodro na bofupa de ase wo mu no onko so amfa bi nka ho me hwe do a wo di do nyame di fo nyame suma fo prophet Siviadun Chebi a so obi be di papa atam ana me nua ba me wo hu de wonyempo bro Edu say nyame nhyira pa brother Edu say nyame nhyira boss o san kra ye boss mame fa boss no nka ho nyame nhyira pa wate e wo Holland ho na wo nyame nhyira nanka Philadelphia fo nyina tesa wo a enko bia ntimi mpie emedia papa atam ye sole aya ne ye kan sai ena chief limam wasumdua eyenkremofo no na sole agina ama no eyenkremofo no ena sole agina ama no a ene wasumdue no timida mekacha Philadelphia fo se obi ade ne ho ba Philadelphia fo nyina mo sorry enwini se obi beka se wudidi atam nipa kro no satani afama no na nipa kro no wa mfere na so obedidi ye papa nipa nimfo kesie nyankopon di fo kakra kesei na nipa na mfere no so de ye papa nim ba ye foma yesi kokura ma mfere se obeba beto hwene so a wo so wo mfere se wo beti nkontomre anase monto ahaban anase abaka mo ahaban di atale so Timidia Philadelphia for obi abedi di papa na tem biewa monsore no obi ahunu say yes now officer him for na di papa chi no ohene nkontokwa o aka so ohene kontokwa ka mbo say ebi mo dwa wo montoma wro wo chaw eko but ohene oyesa yebetime tu na de so enti ohene nkontokwa ena ohima so the same thing ohima so nkontokwa enoti na unsa himfo no wo aka wo aya no wo aka wo manu atum na wo ye di papa chi no nya sasa bio wo agimi o
but omu timi nya ho hwe. Enti Philadelphia for mon sorry. Enough is enough. Yantina se Emma obi papa. Yani ankasa ya papa. Wano nso awo a wo ne ba. Yantina Emma obi mfa ya papa n'animu ma ya fom saa. Adai. So obi bedi papa atemu a brother wa ye mintimi na intimi na no na asam di mani bre ko hye nipa no so me frɛ wo saa fra no pa kwese anum anadwo nyina me frɛ wo ko sisa wo baji wo fom so atom anadwo midnight nyina me frɛ wo adai wakoji usika na wakoji no ubedi ni nasa no wawu afra asasi so akọ asasi no ubedi nasa no wawu afri so akọ asasi wei no yetwamu de ubedi enti ena wodane bo pa no amena to ye ha sa kwan wei so na bro machia me papa nya me difo nyankopon difo kron na moti wonu se Elijah na akwa abawo se Moses na akwa abawo se hwan mo bedan mo hu Yesu bai wanyini ho adi o enti se tete difo ni bi na asanda na ni aba mo bedan mo hu Yesu bai wanyini ho adi enti nya me difo michiao kawa kuma to yam papa yantra se enhwa masa grodo brada sam no enkoso me kan franyi masam because me hu me kan franyi ma dia na me kan ma no a omo so begimi ye no but menkata che na omo bani nyina nkwasiafo nti papa me fasa kwan we so me chiao pa nyankopon difo bofo kronkron me chiao pa me chia na himanso owo ahene owo abrempon ahene pa nkasa adum chedua me chia na himanso me chia Philadelphia manyina me chia Council of Royals me chia mo ya papa mo amutai papa echi me chia mo mama ho keka no enye hyehyehye sakayeti me chia mo adum nyankopon o nhira mo Council of Royals adum nyankopon nhira mo papa no ena me fasa akwan yi so echia obia channel bia wo type papa echi me chia wo channel bia wo type papa echi a okuma papa me chia wo ai me chia sa channel no esofo nyina ai enti bro de ye hunti na ye ni abre enti